no amoa one ye esom e was somebody so yamhwe se nyame de che ya na efiri se omo paacho ye hwe osofo se nyame de che na Awurade kan se na Awurade kan se me de ma free one o se emumu yo no mo ye ya omo ma Israel busuakuo ni nyina suma de achi nyina Nyankopon so de eche wo efiri se Mose paacho ma wo Nyankopon se me de ache me de afiri won ti ho me de afiri won se ne Awurade asem se nanso sameti ase nanso so sami Nyankopon me santi ase na Awurade no onyam be hyasase na Awurade no onyam be hyasase so nyina ma marima no a ohunu marima na ohun manim onyam no ene me sanche ni ameyo ya no Misrim ne esra so ho a waso me ahwe impreduni na wantie menenu nyina ampara ohun asase na meka ho tam eche won nana no na wona wate me atuan na obi bia so watu atuan wo me so no omo so mu hu na makoa Caleb de se honhom esun ewo ni mu he carry different kind of strength no wadi machi awie nti me bedu asase a me de ne beduru asase a okoso hallelujah amen enti na yehwe yinta sema ho nyame de bone na che aso se eso akatua ne de me de bema wo na akatua na de bema wo ne se o hye won bose o de won free Misrim akoke eye nipa bi ka se enyame na kan ya nyame na yi chire ya ka nyame de beba me ka cho nyam kopon na e fransa kan tomanto nyam kopon eduru ba bi soso a o se sana adwe enti o se o ba ka se adom no nti mentra adom no na bone nọọsụ se Yesu abehwe ni moja egu Yesu ade ne nipa dua abaya dan abebo afode ama wasambia no so enu nti wo ye musudie enu nti wo ye bone wo solitia unua wo ye nuoma wa ukuam wonti nipa bi su wonti nipa bi esasi fom wonti nyame adwuma eku ose munti yesai Awurade din ewa amanaman mu onfa hu di nyame so de achew onsa opa acho nyame de ache okopa papa bi acho o de achew okopa mama bi acho o de achew aso kane na do wo ma won ndie e masa ti Nyankopon sa me de achew anso me de shabre ma e no bi shabre de ba on se na onyoma nyina e ya from last week na me no ka se o se de evi o kasa kire ne na kasa tia ne na ne na jampo ne kan ye beduma yakiti en na nipa bebre kan ye dum nipa bebre favor na afiri ho nipa bebre babi anyame yi se odi wo kɔ no wapɔmɔden no nyame agye nipa bebre na Onyankopɔn ayi destiny connectors ama hwɛ kwan ya wo fa so biebie company hwɛ kwan ya wo fa so nipa bi ba wo company ba wo abra business partners hwɛ meetings ahodo na ka mo yɛ na aman foforo so mo kwahwɛ sese ni nyina sisi ade te Nyankopɔn sɛ me na we ka ɛ sɛ ka me de wo kɔ anso sese de ma yɛ mo anum asɛm nti no mfa mo nkɔ bisa onua se ensem be na ya woka ena nyame amom yie ena nyame amom yie ena nyame abode no o de toto se nyame amom yie me ba asase so be ye den nyame mpema se ena Nyankopon suro afri nyame mam ena nyame suro afri nyame asafo ena di obi apɛ ena oye wura nyame asafo mu a ebi aso ha ebi adie Onyankopon na soma ne ba ode ono ani moja ebesi asori ne si ho ena asofo bi hu nyame asori ena elders bi dicknesses bi leko for penifo bi anyontufo bi twenebofo bi esen nyame adwuma anso so en hawon nyame de be chawo anso akatua ne de o se omo ye titiri ena ye yi wo 12 titiri ento omo di mu aso de na to Nyankopon se di o ma ye ni nti me de achewo na so washa sase ne so de omo nkutu na omo hu bedum onyam ni nyina ama sole atia me nyina mo bebre hwe ba bibia eya bisa wase na hwe ba bia Nyankopon fa ofiri na ka ho nka ho na ka adom bi na aso nso wanya wahwe papa
adom bi na aso nso ama nso anya certificate adom bi na aso nso ama nso watimi bie enwuma adom bi na aso nso nso wanya position adom bi na aso so na nyame de adom akyede ne bi akyewo enne asemben na wo keka. Praise the Lord. Hallelujah. Yan shall the akatua nyankopon de ma wo. You come from verse 36 to 38. Number 29 chimodua sansia ekosi aduasa nwotwe. Asobo osina marima Moses suma ma okosta asase no. Wa wo hwe me awotie metie ensem ni yo. Osina marima Moses suma won okosta asase. Omoko sra asase no. A osan baaye. No ma asafo ni nyina nwinwi tia. No ma asafo ni nyina nwinwi tia. Nyankopon se wo ma asase no ho ate. Wo ma asase no ho ate kampone no. Etene ye no. Marima wo ma asase no ho ate kampone etene no wuwu atofo. Omu wuwu atofo wo premature death nipa mako du omu nyina wu eka nipa mi. Awo awrade ani. Awo awrade. Eje no mba Joshua. Ena yofunu bakale. Ofa marima na okosra asase. Wona wantie nyankopon asem na so. Wona wantie onyankopon asem no asotwe no. Ena o hwa me utie me watu atua. Ese kura soro ka onko bi. Edu kase da onsum nyame. Nyame na apagya odu wa bedu babi o wa bedu. Nyame na sawo yare. Nyame na yi wo hawo bi firi wo so. Ena utie nipa bi. Ena nipa bi afutuo na utie. Wapo nyame asem. Ena de wo pe na wo. Ena bi kura se nyame ni ho. Ebi kura se time is money. Today sem na ka ho me da na di ne kronkron. Den sia na fa ye wadwuma. Na da to sonson no de. Eye wawrade onyankopon ne ho me da. Emu de ma nya adwuma bia. O se de obeye mu adwuma no. Sei na on se. Ena Ghana ye dwani nyina sese kwasi ada na eba. Oko kepos dwa kwasi ada aye menya. Takura de dwa aye menya. Kaneshi dwa aye menya. Oko nkredwa kesi aye menya. Oko Central Market aye menya. Opa Kumasi kwasi ada aye osomo gitu ko paso na. O bisana ensama obeka no. Ni wura fi bebia na onfri. Ni bebia anya okopon. Ena nwumre de me no kanyina ne se wanu mu asem no nyame begina so e de bu wate se Moses anyame ne nante ya 40 years se onyankopon se wanya no kronkron wo ma nanim na nyankopon ka kire ne se wani behu Kana na wonan pa de ensi obiom de ya e de me no mi eno na nyame pampa mamanfo enti obu ho a ubewu frem 2025 yes on sachira wadwene nyame de ofum so no be chel ansoso akatua ne de beba akatua ne bi ye owuo akatua ne bi ye yade akatua ne bi nyame de masa o manyina bra boti me sei akatua ne bi ye se wo ye bibi ye afa enye ye ena nyame ma wo wani mra ho so na wotwe ya me no che nyina ne se obi se nyankopon de odebo ne che wa na wawie ena me ka cha say answer ne ye no nyame de obo ne chewa eso akatua ne de nsabeka efri da duada nipa ye bo mu di nyina nyame de omo fo nso ye dan e chewo anso so no eso akatua ne de onsaka Matthew chapter 12 verse 36 and 37. Yentie Matthew asem papa no eti dumie no Ose na mesemo se asem biara nipa beka no obebu mu akonta na wonsem so no nam bebu na wonsem so na nyankopon nam bebu bim na wonsem so na nyankopon nam ebebu fo enti wa wo hwam ya wotie be nsem ben na ya woka 2025 nsem ben na wo bie wa no ka de oka no wo dem oka no wa no de oka kire nipa nyankopon so nam so the free Duadana, they don't shall set free. Nipa your friend said David. Our yenya me bone no ya krano. Eyo obe hiti ni Uriah yere no. Enya David na kasa le kum. Aso nyankopon se enna bo so enna owo no bai. Ente ye wo na wo de sika le kum. And then na mo so bia ware egu.
and I'm also be a Dumaku, and I'm also being shed the baby. Oh, and I'm also be company and friends, and no so obey position and friends, and I will be so. The way you in Nipano, one heart attack, one Yakumaya, the Argentine, and I'm also Nipano Mojana, Yamisha. Also, one in all the child, after so I can Chianity, one Sabaka. Me no can say, Nipa, who are your papa, not the bonnet, Chiana car. Chesem said, or say bonnet and Paufia. You move a bit of how I bang in I said, be your papa, now the bonnet and the Chiana car. O fa mobile phone, cell phone, in some I won't come. O jam drop, o can send good panoso, who your huna, what the one can, as you get some excellent. Answer so no, dimly dear. Not a better. And to me, Passa, and then my one in my house. And he tells them and one same one made the bro, you know, and said, Yamade the bonnecha, na Aketiana dear, on Fancher, and to Yakrado. Yo ye diano esu aketiano efro ma wani mra ho so na bo modern se ode nyame asem be nante na obeye kronkron amerade na de nyame aka fa ho no ebem wa anya sade a de nyame aka no nyame be sesa na adwene e wo ho merema mako san edumie no no mo kan kom hye no so mba ko bie eye kena asase no so bo hye asase no so anso so no wanumu asemunti wantimi ankutu Moses ni panti Moses so ntimi anyade ankutu nyame nhira na onye okese wo Yesu dem amen praise him the Lord hallelujah nyame asamba se pe ye di asam no toto ya ho na ye hwesa asam wo ye dimu fo ana se ye dimu pe na se ye dimu fo de a wa se ye kọ obo ade ne nchen se onyankopon sem wo hwie no ede se ofom nipa obetimi akọdwanto ahene dwanto ahene wo hweme na menhira se wagi dwanto anagu ho bebere ya woni na ma okọdwanto amafo hwewo na ono de che anso so onyankopon no de ofom na ontimi nkopa na che obehia na hemfa sof ene ebe kwa awrade anim asra awrade se awrade mfa nche wa wo hweme se wanu hu akwampapa ebi asotwe na akatua na eba na eso nyame betimi ateso bia wa no na nyame asema abai fa bompa serrate ka serrate ena nyumrei wasama ba midi asenu mo fom wo se ye pai mu ka ye fom so a oya no kwafo so o de beche yen enyumrei le pai ma ka me fom so ebi ameyire so ayebi me kunu so ayebi me man so ayebi musuo ebi akatua ebe fie ho akatua bone erade odoba Yesu moja na hwegu kaba enfa enhohoro ye ho enfa nchayen enumre ya wo Yesu demo ye wa na bompa wo Yesu aye na bompa ana wasam every and that you are that ebesi enefiada ye mu bebre ye koye na ye so na ya hodo ya so da ye bi anipa so bia e won sunsanso a e de brem say ye sunsanso papa ana say sunsanso boni ene ye bon pa ya sre wrade se da ye bi ya so ene say ye ya sore osofo mame na meka ne da ye so asem de na me ka kire nim no da ene da di ka oni ye so ma de na meka mame na
na ɔda hɔ na ɔte hɔ a meka ne daeɛ ho asɛm daeɛ a mekyɛ ne daeɛ na ɔwɔ so na meka sɛ odidi wɔ daeɛ Sumpa FM na daeɛ na odidi wɔ daeɛ no mu ɛde yade abrɛ na maame no asɛm ɔka no awerɛ ho sɛm ɔse yɛtumi hwie kok ɛna fie dɛ yɛ a yɛyɛ so ɛna maame no yade abɛtena no so a aso yɛ daeɛ mu na ɔkɔfa ɛna yɛbɔ mpaeɛ menim daeɛ a waso ɛfiri da adwo obi aso afa hɔ kasa awurade wasɛm se yɛgye to mu a ɛbɛyɛ adwuma na yɛampere so a ɛnyɛ adwuma da yɛbɔ ne biara maso na wɔtwe obi aso afa me hɔ mekyerɛ nyame asɛm so mesan daeɛ no sɛ nkɔ baabi ɛfire metwa daeɛ no mu wɔ yesu deɛ ma biawa no na bɔ mpaeɛ biawa no bɔ mpaeɛ Jesus Christ open your mouth and pray. Wow, shut your mouth and pray. You are number one. You are number one. You are number one. Oh, by your child, and now your weekend. Remember the dark, we see a dark programs, but the people to two park or different regions. The baby also different, a big holidays, a big family members, so every option from Europe, say Ghana, Africa, Kumasi, Inkratakurane, or appointment, or a year or wedding, or program. Yeah, one by set, yeah, now what we can see the Chevron, then, sir. I mean, I was saying, come when you at the point to two nipa toto ye bomb by say we can see on one for the shisha ye bia kasa radi yes me peja we can see eba wenim me peja me bushia eba wenim me peja me ni pedua me kra eba wenim say at the point biara e what we can see mo nyame asem yo ja e hia de nyame asem no en to shisha boni na en she say oh yes so there wow shani I will be able to be one and about by Every our documents be a member for the issue I'm as a factor. TV any man so radio any maybe a basam maybe a wakoma swadi and maybe a 1 year every crowd shame baby a 1 year baby prosamo fanu dumu prosami person say no e wo se yanko asodi a won ko wo se yanko bompire ombo wo betimi di ni phone kra to TV ni say urade ma honhom urade fa sakan e se asoma for Paul no the song nyame hom ne kan wo Damascus friend so ne hunam ni moja no entu ejina ebia ya de bia ba so wonu medro sa enko wire mere fanso TV no so bejansio ene water insio biara se e wo bottom se wo glass mo say ya den face TV no no radio so ya bomba nyina nyina ko tumi ko wurem wi a ye be ye declaration ku so na ma kire nyame asam so achama nyame tumi abewurem ye bomba ya ka je rade se ya koma so ade ni o na wo twi o e rade nyama ye ade bi e haye ade bi e tete ye obi o hwame wo da yare mpaso wo do hospital wo ba ewu ukru uyiri
bɔne bi hyɛ wo so bɔne bi kyekyere wo ɛna wo srɛ Awurade sɛ ne ha wo ne Awurade kasa Awurade gye me bie wa ne bɔ mpaeɛ nhyɛsoɔ tumi bi a yɛsane wo yɛsane wo wɔ Yesu din mu yɛsane wo yɛsane Sabre idia me be biata for nothing na the radio city wa some paya wa boy radio tio na monte sane yesi bemo o friend ebia nyame asem na baye na o ka ho asem so o yare so so a yare se bia waso daye bon se daye bonne na ya boso mpaye enam se nipa bebre na gina line na chi na ye de mre so so na ye adwuma wo ha ena se o friend so abomodin ase o be low o TV no o be mute o TV no volume na se o radio no numbers no ye mienu numbers no ye mienu 0551 931 0548 931 ofre obemo ye be fawo 0551 931 0548 931 Praise God. Praise God. Yancho kawaha maoneso kakrao. Praise God. Praise God. Praise God. Yancho nka. For Christ, o dini baby okase free. For Christ, o dini baby okase free. Nyakopon shira bebre. Etie fo ni ahwefo tie wo bosheba. Wenti men nyina so bosheba obetima san awuram biom. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Line 1 non ti men nyina so yam peke line 2 no here. Praise God. Hello. Odini baby okasa free. Ye tie wo ahwefo na tie fo tie o. Ya hwe no so yente ne kan hwe line 2 no say better ne ka line 1. Praise God. Praise God. So okasa yente on kan studio ha. Praise God. Ma oneso kakra odin ne ba bia okasa free o. Ma oneso o tie ho a yente me mfa ho ha e ma ye feedback ho ha ye mfa foforo. Praise God. Praise God. Line 1 no entime mboye wo fidie no so ye mfra 0548 931 0548 931 Praise God. Hello. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free papa. Me pacho within the Richard. Me kata Nigeria. Etiefo tie wo papa. Dese awiye mlimu. Nyankopon de wa maye na we de wa asem agi yankwa. Same wa me yanda ya mo so no ma bebre mu. Nyankopon enhyira wo. Amen. Na wonya wo kese. Nyamenshira Richard fasam no nante na Erade be shira wo. Praise God. Praise God. Praise God. Ojira so yente wonka. Praise God. Praise God.
mpeka yentemoka ewo fidie so line nso so ayeshe. Praise the Lord. Also bet me after 0548 931 931. Praise God. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Media course, Mr. Street, yeah. Sunyana Oba course, I have found it here for you. Papa, I'm sure, Sunday, or then quite different address. Amen. Papa, Miss Sundaya. I am in Diana. I do a one, Miss Never. Your power, with the personal number, bet you now one year was not from him. Many are protect you. Now Diana, on Tiasiano, me know what your Diana, Yamin Shroud. Praise God. Praise God. Praise God. For Christ, who Mauneso Kakramae, Odin Baby Ocasa Frio. Basha from Regina, Casa Free Service. Regina, have your phone at you for you. Hello. Yet you, Casa. Hello. Yentonka, Ontianka. Praise God. Odin the same. Bramai, have your phone at you for you. Also, Diabasama, men no more quiet. Majoranya me asem so said Diaboni be also so be a me the yes to den shot Dianum or yes to them. Amen. Amen. Also, bet me Abba, so praise God. For Christ, who didn't baby or Casa Frio. Konongo, I have found it here for you. Papa Batone, some baby, and no shit, Yami show. Amen. Yet the boy, a grana, Yamipia, and your rabba, and that's Yami show. Amen. Yamin Shroud. Praise God. Amen. Son Diana. Yami show no do my power. O Casa Frio. Oh, family, I feel so Sundaya. I am born in Kwan. But I'm afraid for the so your personal line, I am not about your name or bompire. Yamin Shroud, mammy. Praise God. For Christ, O Casa Frio. You didn't believe it. A Chamoda, Mammy Lizzie, I have found it here for you. My back over Blackadana, Yamina was why and Yamaka Yamame. Yamin Shroud. Papa, and say, and Nancy, my first look at her. I'm a bosom of Swapa, that was here by a maid. Mammy, no Mompire. Eradina, why you be a mouth pen? The address so erade on shell as Jesus. Or one of the should be a foul year friend, but the yes to them trim or yes to them. Amen. I have friend for dinner, so I'm not from and I'm at you, and I'm no vampire. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odeni baby or Casa Frio. But you're Casa Free Cape Coast. Cape Coast Odin. But you're a friend of the now, maybe some complain, my name is Paula. You're be a higher power. Matthew Barbara, no vampire. Erademe Suma was some son or kind of some 107 verse 20 no echo Cape Coast. Mamia Bona or Nene man in a bushia or Bonifon she be a yard don't be a midi yes so didn't try at the end. Amen. Praise God. Hello. Hello, dinner baby or Casa Frio Papa. Hello. Hello. Yeah, tell on count Casa. Jamo, Pacho, I never said that. Now, Dina or Casa Frio. I didn't do just because that's actually what Achuma Boka. Achuma Boka. At your foot.
Ivo me so daya me hu daya no. Me frɛ fidie no so a o de tie me de personal number be go so. Ye frɛ fidie so de 1 hour betie mo na ne mo abɔ mpae na wanya abotra frɛ na manya time ama wate. Praise God. Praise God. Praise God. Oh, tia ho wa fidie no so ba say ma feedback wa yentime no won kasa. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free papa. Bacha fa me kwa me kasa se asante da kwa. Asante be kwae. Ahwefo na tie vote o. Bacha me da ase. Ena ne mre mri nyame asem ablɛ na abi ye nyame hu asem ni. Ibesa se o bom pem na adwuma aye kɔso. Ena o bom pae. Awurade wo se ensan nya adwuma no manidi. Enti awurade to nhyiransi ogu wakoa yi so. Psalm 90 verse 70 o se an ye nsan adwuma na enye yie. Nsan adwuma nya yi wo Yesu demo. Amen. Amen. May for the last caller. Praise God. Praise God. When you men so. Yent you men fa yamra no copy and your best say. Yeah, line that you be amunte me personal no my free so yeah the 1 hour esi one ma bompaye one sem bia de fanya me asem e buy and answer that your son so me no me de me number no to so 0557 0557 000 967 967 967 0557 0557 000 967 967 Esa your WhatsApp number of friend and answer or test WhatsApp and answer voice note to ebeti. Second number is 0557 0557 30 90 80 30 90 80 0557 0557 30 90 80 30 90 80 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Afe peja wonsuo no ana documents no me soma nyame asem ko baby bia wo a wo hwe me a wotie me de oyade de yare ha no de no ma bi hye no so de wapeja ne documents nyame tumi mbowura nsuo no mo amen ayare sa tumi mbowura nsuo no mo amen nyame tumi mbowura documents bi amen erate de oyare onum nsuo na Jesus yare ni tunyira amen de te documents no so no erade tumi enkasama wo Yesu demo na mabompae amen amen nyame nhyira opi sa wasai omre no wadaje ne yasom ewo kasafoni so mo hwa ya motie yan ewo Sumpa TV no radio eya nyame pa kwesi ada ebia bibinti wonteme nkọ asori a anopa eye 10:30 kosi 12 ya no be some life ya no be nyame asem Yesu amanso so a efri eda dwoada ekosi fiada same time 9 p.m. to 10 p.m. efidie so ye no besan ehia na bebre na urade de amaye say no beche kosoa na fa u TV to Sumpa u radio so fa to Sumpa radio nyame nhyira bye bye.